mpɔtam wɔ baabi na awerɛhosɛm a ɛsi wɔ hɔ nansa yi, wotie awuawuwu a ɛfiri mu ba a, wo eh, girlfriend hwie acid gu ne, ne girlfriend so a, na kyerɛ sɛ wɔatwa gya de atum anaasɛ yɛ, yɛdi wo mpaborɔ, ɛyɛ self justice, na kyerɛ sɛ yɛabo wo akum. Ɛnnɛ Kumasi papa bi a yɛfrɛ no Kofi Kyere, papa no wanya 55 years a wakonya kunani bi a ne kunu awu agya na wagya nkwadaa ama na maame ate aseɛ sɛ me kunu wuiɛ akyɛ me ne wo bɛbɔ bra na papa ayɛ sɛ ɔkɔ anadwo no ɛkɔda no a nkwadaa no mma no kwan ma no nyɛ nea ɔbɛyɛ nti wɔka kyerɛ kunani no sɛ wɔpɛ sɛ wɔn wɔn dɔ no ɛtoa so kɔ soro deɛ a nkwadaa no ɛwɔ sɛ ɔpɛ baabi de wɔn fa. Nso menim sɛ mpanimfoɔ sɛ wo hae dan a ɛmu nkura nyinaa ɛwɔ sɛ wofa yɛ wo deɛ sɛsi adeɛ daabi mmarima no nkura no wɔn se nkura no ɛsɛe nneɛma nti wɔn mpɛ nkura no biom. Enti mesrɛ sɛsi abaayewa bi mɛnyɛ baby mama biom wɔnhyɛ wo kawa mesrɛ ɛnyɛ mo ma no sɛnea bra Jacob wanyɛ mo ansa wahyɛ yi ɛno na yɛhwehwɛ. Papa ne sɛ sɛ maame no bɛyɛ deɛ a wɔn ɔnyi ne mma no mfiri na kyerɛ sɛ wɔn nya freedom kakra. Maame sɛ daabi ei me mma me mpamo wɔn na kyerɛ sɛ ɛyɛ Kofi Kyere afa ne ti mu adwene anadwo ɔtwa gya de to ɛyɛ maame ne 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 mma yi dan no mu a saa da no maame no yɛ fast bue ntokura obue ntokura na kyerɛ sɛ egya no egu so hye a nkwadaa no nya kwan pie yɛ maame nso deɛ akyi opie no ɔno nso wahyehye paa na wohwɛ obi a wadi dɛm paa deɛ a ɛyɛ maame no saa bea apolisifoɔ nsa so ɛyɛ Kofi Kyere mu yɛkɔ drɛbɔ so ɛyɛ Angel TV foɔ kɔpie mu ɛde mu nkyerɛ mu kakra ba wodeɛ ma yɛhwɛ papa no sɛnea n'anim ɛte ɔpɛ sɛ ɔku nipa ma yɛhwɛ mmra. Efie no si hyeeɛ ne nsɛmmɔne a Benjamin Ɔkyere wadie. Na ɔkyerɛ mu sɛ Nyame anim nokwasɛm nie, ne yere no a wɔne no teɛ no, ɔka kyerɛɛ no sɛ nkwadaa no a wɔne wɔn teɛ no, Nyame anim nie, ebinom akɔyɛ abeeku, sɛ wɔbɛtɛ nkuro so, wɔyɛ den o. Enti ɛbɛyɛ a ɔmpam nkwadaa no mfiri ne nkyɛn na watumi ne no atra yie, na ankɔfa ɔhaw biara amma, na ɛno na ɛkɔfaa akyinyiwa de baeɛ maa wɔsɔree ahomakye, wɔtutuu ɛyɛ paturo faa mpoma mu de guu hɔnom. Na wɔ abere a ne yere a wɔfrɛ no sɛ Anteage huiɛ no, na kyerɛ sɛ wɔatwa gya no de atom awie ama saa bere a m'ano gu so a merekasa yi. Abusuafoɔ, sɛdeɛ egya no si fra nam no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ama saa bere deɛ ɔma hyehyehye toro a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ɛnnɛ anɔpa yi, wɔ abere a na nyansapɔ dwumadie rekɔ so a Brigadier Koda na ɔte ɛyɛ adwa mu no, ɛkaa ho bi ma yɛn nsɛntwerɛni Kwame Agyenim Boateng, Professor Kɔkɔɔtɔ ɔkɔɔ hɔ. Wɔne Anteage twetwee nkɔmmɔ. Sei Ɛnna ɔkyerɛkyerɛ mu faa n'akosɛm a ɛnnɛ yi ato no no ho. Aberanteɛ no, me ne no na na ɛteɛ, na na ɔwɔ asuaboa. Enti mmerɛ bi na ɔfrɛɛ me sɛ memfa kaa mmerɛ no, na na n'ani no kyerɛ me sɛ aso ɔyare. Enti meperee me ho paa kaa no kɔmaa no adwuma. Ɔse. Kyerɛkyerɛ mu faa n'akosɛm a ɛnnɛ yi ato no no ho. Aberanteɛ no, me ne no na na ɛteɛ, na na ɔwɔ asuaboa. Enti mmerɛ bi na ɔfrɛɛ me sɛ memfa kaa mmerɛ no, na na n'ani no kyerɛ me sɛ aso ɔyare. Enti meperee me ho paa kaa no kɔmaa no. De kaa no kɔduruiɛ no, na kyerɛ sɛ ne nneɛma gu nsuo mu a wayi bi kɔma obi aka ne nneɛma a wɔhyɛ ne ne tools a ɔde yɛ adwuma. Ɔse memfa bɛ baabi a mete no. Nti ɔbaa no ɔkɔ, ɔbaa no ɔkɔ, ɔbaa no ɔkɔ na ɔbɛkaa me so. Mekɔbɔ me fie wura amanneɛ sɛ aberanteɛ bi a me ne no nam wabɛka me so. Wɔse nyɛ hwee, nnipa de yɛmpamo no. Afei aberanteɛ bɛduruiɛ no, mempa me ho nneɛma nyinaa mfiri me ho. Mekɔ so na sufoɔ nyinaa wapam Obi na bɛkasa me ho a wɔse bui. Wɔne fie no sɛ mepie kɔtɔ adeɛ koraa ba wɔse wokɔ he wɔde ma ko saa memmɛ sukuu atade nyina wahye no afidie a mede yɛ adwuma nyina wahye no meyɛ adeɛ yi o me papa yɛ na awie me bɔne o obi dae ne nneɛma nyinaa Wakyere nneɛma nyinaa. Ɔdwane akɔtena pɔku kurom. Mede menim deɛ ɛha no. Menim deɛ ɛba ne tirim. Menyɛ ne bɔne. Memene me mma nyinaa dɔ no so sɛ ne wɔnnɔyɛ. Ɔse mempa me mma mfiri me ho. Me nso mentumi mpa me mma. Afei deɛ akyire no wɔnoa n'aduane no ma noa me deɛ. Sɛ me sɛ megyaa me mma no tugu deɛ. Enti ɔsɔre ankorafoɔ yi Kura yi ha deɛ sɛ megyina ase nnɛ oo ɔyɛ me saa nso aha daa de basere so onim ho hwee onim ho hwee onim ho maakye baabi biara ɔbɛtena biara sɛ megyini no ɔbɔ no wɔ hɔ menim deɛ mede ayɛ no menim deɛ mede ayɛ no wasɛ megyina firi baabi a mete akɔsi baabi a wɔnam biara. Menim deɛ ɛkaa no a wabɛhye me ne me mma nyinaa. Mehuu no sɛ ɔno na ɛhye me. Anadwo na ɔtuu saa anammɔn no, kyerɛ ɛdeɛn na ɛkɔɔ so saa anadwo no? Anadwo no deɛ, anɔpa no nyinaa me deɛ manhu no. Nti anadwo no, meda hɔ mebɔɔ me mpaeɛ wiei na nkyerɛ sɛ nkwadaa no deɛ wɔn ada. Metee pɛ pɛtro ni pampan wɔ me hwene mu. Na me ah, hɛ nkwadaa mo nsɔre na yɛawu. Ah, na ɔtwa agya no too mu. Sane sɛ mebue curtains no hunu sɛ ɔno na gyina hɔ no. Nti ɔhuu me a na ɔtwe ne ho kɔɔ n'akyi. Nsa na ɔretwa agya no atom. Na kyerɛ sɛ wɔwie no waka ɛyi lɔk no a ɛde krado si mu no atom. Yɛabrɛ yi nti ama no ahyehye. Yɛahyehye o Awurade hu me mmɔbɔ. Mɛbɔbɔ. Ee gyankampa mɛbɔbɔ. Ewiase papa yɛ aso. Wote nsuo mi mfa wo mmerɛ baabi a mete a wobɛku me. Ɔyi wo deɛ kɔgu nsuo na memfumɔ wɔ na wobɛku me kɔaburu ba. Ɔwotiri wobɛku me ne me mma. Menni adwene a wɔdwene fa me ho nti wɔba me nkyɛn. Hmm. Abusuafoɔ, nsɛmmɔne a krakye a ɔfrɛ no sɛ Benjamin Wɔkyere wadie no no ba Facebook no so a ɛna ɛredi atwaguo wɔ hɔnom no, wohu n'anim a, hmm, abusuafoɔ, ɔno nso mfonini no ɛna ɛda Facebook hɔnom no, aha, ɛna ɔbaa no a wahyehye no no so, ɔno nso ne mfonini no ɛna ɛda hɔ no. Ɛno no, ɔbaa no, wahye n'afono ho saa, ɛna n'abati ahyeɛ, ɛna ne nan no ɛtia fam no nso so, ɛno nso so ahye. Nti wahyehye no paa, yɛ a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Sɛsi a young ladies me sɛ obia mɛyɛ baby mama na ɛsi a brothers foɔ no wawo baako a yɛse yɛnpɛ hɛ ɛdeɛn asɛm koraa ni wawo baako a bɛma biaa so wɔnpɛ na saa akwadaa ne papa wɔ he mesrɛ obia nyɛ steady na wayɛ baby mama wate Akua Dua makra.